Abusuafoɔ, na yɛkyerɛkyerɛ obi biara san so ɛma ahwɛfoɔ, etiefoɔ, adɔfoɔ, yɛma obi biara akɔ aba ɛde ɛba Attention TV ɛso, your most inspirational YouTube channel. Sɛ wɔn sɛ ma bɛtena hot seat yi so a, na ɛyɛ trending news. Ɛberɛ a metena mframa mu ɛde ama me maame, Maame Ekuya Ntua, the original host of this program. Na ne yi no, mewɔ nsɛm baako mmienu bi ɛde ma ɛde fa Kojo Nkansah Lilwin, the award winning movie star. Ɛnya asɛm ketewa kame ayɛ sɛ exactly 1 month, 1 month 1 week nie ana sɛ Kojo Nkansah Lilwin ɛkɔnya akwanhyia ɛberɛ a ɔkɔ akɔ premiere ne movie a ne din ɛyɛ A Country Called Ghana. Ɛberɛ a dwumadie anaasɛ ahoboa ɛkɔkɔkɔ so a wɔkɔ akɔ premiere movie no, ɛna Kojo Nkansah Lilwin ɛkɔnya akwanhyia dedenden. Ɛnya asɛm ketewa. Ɛno ɛnam so ma akwadaa a wadi mfinhyia 3 wɔto anananom ɛwɔ nseɛ do. Na ebusuafo, ɛberɛ a asɛm yi ɛbɛtɔ dwa, nnipa bebree naa ana wɔn abɛkasa ɛde afa saa asɛm mu a ɛnyɛ asɛm ketewa. Ebinom susu sɛ Kojo Nkansah Lilwin ɔde akwadaa no akɔ akɔyɛ sacrifice, ebinom nso sɛ ɔhyɛ dɛ na okun akwadaa, ebinom nso sɛ ɛyɛ akwanhyia, ebinom nso sɛ ɛyɛ nsɔhwɛ ana ato no. Nsɛm yi baa yi, nnipa bebree naa na wɔn abɛkasa ɛde afa saa asɛm mu a ɛnyɛ asɛm ketewa. Na Kojo Nkansah nso ankasa nso, ɔno nso akasa na ɔkyerɛ sɛ wanhyɛ da na sɛ ɛyɛ nsɔhwɛ anaasɛ akwanhyia na ɛtoo no ɛwɔ kwan mu. Nanso nnipa bebree kasa sɛ nea ɔyɛ yɛ ɛwɔ sɛ yɛkyi ne tum anaasɛ aban ɛne ne di. Ɛnam so ama Kojo Nkansah da koro da ne fie anaasɛ obutu ne fie a ana ɛsoma BNI fɔ mo nkɔ pick Kojo Nkansah de ne kɔ gyina court. Na ɛberɛ a wɔde ne kɔ gyina court, ɔmo hyɛɛ sɛ 27th of June ɔnsan biom. Na ɛnde da ana 27th of June eduru yɛ a kamea yɛ sɛ apolisifoɔ to nsa anaasɛ court to nsa frɛ na ɔkɔɔyɛ no, nsɛm ekosi wɔ hɔ ɛnie. Kɛkɔ so yɛ na yɛkɔɛ na sɛneɛ last time yɛkɔɛ no, wɔn kaa sɛ ɛyɛ 27 fɛnɛ ɛna yɛn mbra na by 10 ɛna court bɛtena ase, nti roughly by 9:30 deɛ ɛwɔ sɛ obiara duru hɔ. Kwadwo ne abusua no, obi biara pɛ sɛ ɔba bibiara, ɛyɛ sɛ woduru about this that time no. Yɛkɔɛ, mekɔduru hɔ nom na aka bɛɛ 15 minutes na abɔ 10. Mekɔɛ ma nkɔto obiara. Nti na asɛm no yɛ huhu ada yi, Kwadwo ama anaa abusua no anaa huhu bi afa. Nti asɛ yɛbisabisa, yɛdidi yɛn ho nkɔmɔ ara na yɛhu sɛ Kwadwo ɛne ne mpɛ ne mpanimfoɔ, manager ne ɔmo a ɔmo keka no ho asi afiri kaa mu. Nyame no kure ni improvement aba. Kwadwo siiɛ na ɔtoto ne nan ne ne nsa. Eish. Ɛma o obiara ani gyeeɛ, ɛma obi ka sɛ o ɛsei deɛ ɛhu sɛ Kwadwo ne ho yɛ. Nti yɛkɔɛ, yɛbɔ pini wɔ mu, yɛpɛ sɛ yɛne ɔmu di nkɔmmɔ, but obiara mpɛ sɛ ɔbɛkasa. Na obiara nso ɔnkasa. Ɛyɛ Kwadwo ne ne Kwadwo team ne ne team nyinaa. no ɛna ɔmu wura court room hɔnom. Ɛsa baeɛ within bɛɛ in a space of 20 seconds na ɔma pie. Nti yɛdeɛ nim sɛ wɔn bɛgyina abɔnten na time so a yɛasa afrɛ no, yɛn nyinaa yɛkɔ. Afei yɛhu sɛ Kwadwo akɔ akɔtena kam na ebusa sɛ, ah, ɛdeɛ na ɛkɔ so? Ɔnom so court sɛ yɛnsa amra 29th of next month. Nti na kyerɛ sɛ ɛnɛ deɛ yɛntena ase. Ɔma kasa koraa. Obiara nkasa. Ɛmu sɛ na ada yi Kwadwo so wɔnkasa, manager so wɔnkasa, ne yɛbu pini lawyer, but ne yɛhwehwɛ sɛ nka ɛbɛhu Abɔfra no ofiri abɔfra no n'abusua, but yɛhu obiara wɔ hɔ. Ɔma ama. Obiara ma hɔ sɛ obi ba hɔ na wamfa ne ho ankyerɛ sɛ ɔyɛ abusuani deɛ a yɛnim, but biribiara ni hɔnom ɛkyerɛ sɛ abɔfra no n'abusuafoɔ baa hɔnom. Nti yɛbɔ pini lawyer no, ɛna ɛne lawyer no ɛtwetwe nkɔmmɔ kakraa. Nti asɛm a lawyer no ɛbɛka ne sɛ deɛ nti wɔn atu asɛm no ahyɛ next month ne sɛ court no boaboa nsɛm ano de akɔ akɔma attorney general. Nti asɛm a attorney general bɛka no na court no ɛyɛdi so de ayɛ adwuma. Nti document no mo boaboa no nyinaa no, ɛnya deɛ ɔmo ɔgada no, ɔmo nya ɛnkada ne nyinaa mfa nkɔma attorney general. Ɛno ntia. Nti ɛno nti na court no antena ase. Nti yɛbisabisa no question naa neɛ ɔbɛka sɛ asɛm no ɛyɛ criminal case. Ɛna yɛbisa no sɛ, ah, criminal case, ɛyɛ accident na asi ɛna abɔfra awu. Nti criminal case yi a wokan no, ɔsɛ ɔno deɛ ɔyɛ lawyer a ɔyɛ ne dwuma, nti time ne so a deɛ ɔka no yɛbɛyɛ dɛ yɛbɛte aseɛ. Ne yɛsi yoo, yɛate. Nti wanka biribiara bio. Ɛne sɛ yɛgyinagyina hɔ a yɛde bɔbɔ wɔn mu tuo mu kaeɛ nso yɛbaeɛ. Nti na kyerɛ sɛ ɛne yɛkɔɛ deɛ ɛkɔsiiɛ no. Na sɛdeɛ na wɔka sɛ Lilwin si firi ka mu toto ne nan, toto ne nsa no, yɛnim sɛ still na no ɔyare a ne ho mfa ne deɛ na saa ne yie a wɔyɛ na ne facial expression so yɛ obi ebi a asɛm no aba no wanya ne ho bi ɛha na anaasɛ o deɛ ɛbɛbɛ biara mmra. Wohwɛ ne nneyɛɛ no a wɔyɛ no a, sɛn na wobɛtumi na aka afa ho? Ɔhu sɛ Kwadwo, asɛm no baeɛ kɔɔ court first one no, na ɔhyɛ nose mask. Nti wonhu no. But wohu sɛ obi biribi ha na wohu. Nti first day no deɛ, na wohwɛ n'anim a wotumi hu sɛ obi a sɛbi wawu koraa awie. But ɛnɛ no, wotumi hu sɛ ahokeka kakra yɛ dɛn aba. Wohwɛ wohwɛ n'anim, ɔhyɛ nose mask deɛ, but wohwɛ n'anim a wotumi hu sɛ ɛyɛ ɛyɛ. But na wɔnseresere, ɔno nso a wɔmu no ayɛ, ɔno nso a ɔho, but ɛyɛ ɛyɛ. Okay. Na na ne nanteɛ no mu nso te sɛ? Ɔ ne nanteɛ mu deɛ na ɛyɛ. Ɔntɔ so. Ɔntɔ ngu so na nsusuo ne mu. Ɔno ara na ɛkɔ ɛnante ɛkɔ, nti wohwɛ video no a metwaeɛ no a, wotumi hu sɛ ɔno ara na ɛnante yɛ dɛ ɛkɔ, ɛna ɛyi akwadaa yi Nyame di ne nkyɛn na ne wɔn a wɔaka no kekakeka no, ɔno ara na ɛkɔ na ti obiara nsusuo ne mu sesei deɛ ɛyɛ. Ɛyɛ paa. Okay, okay. Abusuafoɔ, saa pɛpɛɛpɛ and ɛte ha na mede nsɛm no nyinaa ɛbɛsi ɛde ama mo. Me a mede nsɛm yi brɛ mo, me din ara ɛne Jacob Mete Makra.